Hene ne ehunu de wade memfo efa so wo me ka no so me ka na ase mpefo aka no nyina obia ye se ehufo esuro se baby a no aka se de akware nye wo fa ni Otumfuo ene Hene ne nyina beduru ho Traditional Council a press conference as our press conference what the one Hene I would di ade wo metre man Hene a owo Ahafo mem ono enam ne so no my sa press conference metre okofro bo Dr. Yaw Ejei a otoso mienu eden na amana nanomatna nkonwa a omo Ahafo mem eni abrese krodo a sabe me no we ka say die wo Hene a wote so ne enema ba ko mienu bi omo hu ne say enkoyie ewo eho no eno na wo mo atena se ato omo nsa de afre media no a Ohene a wodi animo nana edututu kwaten ono na edi press conference enim na omo ensem kese pa ehia wo mo ene se efie be aduasa a wo Hene eba betena so se ye kase accountability a wo se wo Hene ede echere na no matena nkonwa ene ne kuoma over 30 years ni obetena so wonye sade ni bida eno na ama na no matena nkonwa enso eto omonsa ede for media houses a omaya press conference nchirenchi pa asa media mo demande se wo Hene a wote so no kroma no na no matena nkonwa ehia accountable enti womra na omeka bibi efa enchiro mo ebusia aha Asante Manso TV dane da nyina yesomo so pebetana num se ade ekoso ewo Asante Memo Ghana man mo anum se enam se ye penkoso ewo yekrom nti eno ene betam se de nyina ede esom ma so hu de ekoso ewo Asante Memo ene Ghana man mo nyina Memory de wo cha memory ya Miss Farka brother se to be se kwa mo Asante Zemu hia nti di no nana ekua adomachi kwa encha kese enko efa ma esmunya man Hene ode ne ho ochirikusi entrama Abusia nana edu tutu kwatin na one nana no matena nkonwa a omo Ahafo mem samre die me no kasa de omo atena se ato omo nsa ede afre media houses no bebere na se eniema ekoso ewo kuronim no wonte won ho ase se ba ne sen na wo hempon man Hene a ye de wa betena adwa so because example enam king makers eso na ema wo Hene no oba be wo Hene mo age watum se wo no betimi ne wabu man na afedie oba betena adwa no so a eniema ewo honum nyina royalties a companies a ewo honum etua ede ma nyina ebesi ne free bride de wo si ade so ebesi enne a meti amene wo ekasei akontabuo ye friend akontabuo pa de Ohene wone ne nana matena nkonwa enye bida yet okọ jiska esan de hye ne ho enti ye kan ayim timber products ewo ho ska free mu beba eba forestry commissioner wo ho so ska free mu eba stool lands nso ska free mu eba sand wing ne se de ye ka bebre ni nyina no ni nyina ska efiri mu eba wo Hene etu ne nan ekọ jiska no de hye se bi na taas no ankasa de aye de no ankasa pese wo de ne ba ne se wo tena se bu nkonta de a kire wo na matena nkonwa se sika ya e ba ye we ne de ye we ne de ye we ne de ye we na aka ye de to ho wo Hene enye bi da eno na etu na nanom se akom asa mrede omo ato omo sa de afre media houses ne yekopie mu wo no sei na press conference no ekoye Sir, Omra, no Monsieur, who find no Otumfuo. Na said the Baya. Yes, my can. And Hene na bedru. I said, I can. The canna say Yanukra. When you nakunya. The canna Yanukra, na bono dia. Na was a conano. O sorso. Na obi bafa. Now I feel chrono. Ma chrono. It's because they mean. That's all I can hear this when I can hear you. I have why I switch a crobia. Ya suche krobia oba asesia ye ni hwe ye ni bibia wekuremu bi se Ohene ne ehunu de wade memfo efa so wo me kan ho so me kan ha se mpe fo kan ho nyina obia ye se hufo
it's really say baby no aka say the air calling it I mean the me meka na sabi me man enye ntoma pefra nti me man asante man za mutie menka na mudi hye Benkumhene asema me dey tudwa no na say we say the American nya no kura wonya no baby opaso ani me hia bia me so me ni be hia na yaka sasa Usia na chese de ekoso ewo eye ahafo mem asabe amene wo ekase de ekoso ho ne se na nanu mani abre pa nanu mani abre abusia omanya yetim ye wiasim hanum se ya yeti bibi obeye bia se wo ye leader a wo di edrom anim ne de eya accountability eya se wo bon konta ede akere wo mo ma yehu sei ni na ekoso ohene akonwa no nkwa wuntimi ndi ma ne nya ye o wo kwa wuntimi endi e ma ne nya ye da saa niema we na wo se yete asefi se na nanom atena nkonwa nyina e na kambo ma wo nso mu eyedu efri se wo mu ni ho a woni ho wo mu ni ho a woni ho akonwa ne toye na omo ye say omo fa won sisu a sa America no na nka sisu na am say omo pene say omo betimi ni wa ye adwuma ndi no na omo ede wo esi so na afa de ba ne sen na kontabu e wo se wo budi tre na nanom atena nkonya say china bi inchima bebu sansan maako mienu bi a wotimi nya bibi aka ede akere wo mo no sa America say de wan kasa de mra na hye won sem na ska bi e ba bia e hye wata so ede digya wo hoi ya o ohene tutu niema yie na didija wo hoi nyame anim nukure ni meka eya esabusia wenyina entwa enkogu no na eye nananom atena nkonwa a omowo eye ahafo mem a eye nana edututu kwaten a odi anim omo ye press conference wasan de petition bi akwakoto eye Buakwa Hene enimetre eye Kumase Buakwa eye Kumase anum se ho na wode petition oda de serede akwakoto na nim se sei na ekoso ewo eye ahafo memu honoma a eni kwan senkasa de no esi entwa yie entino watwa kata tenten de akwakoma no se onhwe na wonka eho bibi efama no na eye Buakwa Hene enso etna ase no no so ede eye ensema Ahafo mem traditional council abehwe gu ne nanso no so ede akopie mu ewo yewura enimetre menhye fikasiem yewura nasetutu abebio enanso se ensema ekoso ewo eye ahafo mem eno no enti yewura etna se na wonhye ne keten se saa dwumadie na wodi ewo eye ehonom no entwa yi enti no wonko fa enkontabuo enfa ema ne kroma eno na ebeboa ama wumu etimi ayedu ama ebuo a ewo se na nanom atena nkonwa ene eye timamufo ni nyina enyade ma no eho no mbenyade ma na wontimi enkwaji sika mfanta enhye wata so na yehu mpuntudwuma bi a ekoso wo ho yehu akonta bi a wo ye ede ama na nanom eha every say ha omo anka omo meka enyade ya sika ne de da bia meka se enyade sika beto wonsem nkwa de da kakra beko wa no etie ne yetena setete nema keka bi bo etete bi free am yehu se ye de sei na ekọ ha ye de sei na ye we ye de sei na ye we ohene wanyini o wanyini esra opa foundation from na ye bibi na we de wan kasa traditional council na de ekoso ho mo eha wo mo no mfi aduasa enie accountability de accountability in kontabuo a etwa se wo hene a wodi kro anim wo ye man hene wo nya brempon krampo wo ye man hene wo ye man hene esabe na wo twa de ato wo de a chire nchirima echina bi o sa wo de obi sabi esi wo nanso no wonim se anya de a waduro mpani mfie so anya de na no beto omo nsa de afro na wo de obi asi na so na nipa no yes ade we ya wo na ye wo hene no sai na obesi afili de afa esabe na ye twa de ato de a chire nchirima echina bi metina nanom ase se o mo atena say press conference keni kwan se ba ne sa de nanso anya ba ne sa 30 good years now it's not easy enye easy o
Kamia koye se nkonwa ikura ampo a egu ahemfi ase biye sumni. Nkonwa hu ne sika kakra efri. Now the watch bibia boso. Royalty say be pay to you. Woji ana de ahye wo ho. Woni obia emu eho akonta. Enye sa na leadership etio. Me kai sa na pe me no abetena hanum sei aka atwere mo se Benkumhene se eye ne hema foforo ye se wo no wasi na oye kurunti hema. Ode ne baba menhye fikesi ma na besua leadership skills. Hene yenim se obetimi ayenti na de akuna ne hye won sa o. Yenim se wo bebu omo a omo bo aye ma wo timi betena adwane so no. Yenim se wo bebu omo ni nti no. Ene de adwane ma wo. Yenim se wo be pay accountability to them. Eno nti ene de adwane ma wo. Na afei de ba ne sen. Afei de ba ne sen. E die pote. Ena esi wo se twejamase a amatumpan Hene de free wan kasa na nanom atena nkonwa a wo ne omo ebu man e wa Ahafo mem no de free omo abeto yen nanso no ene de ababeso mu enti se wonte ya ene de wo mu no omo aka mo de akire media no omo wieye wan kasa na nanom atena nkonwa o sub chiefs anu omo esom e wa Ahafo mem no omo de petition ababeda na nanom bi e wo Kumase asese na nanom so hu ne say asem we die ebro wo mo so because I know ordin 30 good years they are not ordin so omo no hwa omo ntimi nka enti statements no omo asan forward any day kwan so e de akwa koma opim so na se tutu abebiu ti e twen Yerabie council etumu a migidi se sansem we obetena so areho asefem eferi pa eferi se wo hempo a wo ye man he na wo ti adwam na wan kasa wo sub chiefs aye press conference kase sika e wo se ubu akonta de ma wo mo no wonye waje atena so ferry I was never expecting this from you. With all due respect, I'm being honest. Na man dance suda say bibi say betimi free eye okofro bo doctor yaw eje a otoso mi no metira Ahafo mem Hene man dan dwene da Hene esam mo twade ato ho e de amanchiri ma no yesi de otwasa na onim se na chiachia enti wo no ska na wo gina watena so na wonim se ska na waje atena so no ene wo ma wo mo wachi na wo se sa na wutwa na achia no ene omo da begu ntentan fidie no so e de amaye no si asrawo pe hu bibiye ansana eda no aduru ama yewura na se so bebi ewu ato ne nsa e de afrew e wo manhya fikesim na nkwa nkoye eniwusem amfa ma menu mienu nyina fi se nyina ye so masante ye bo udin a ye bebo asante din asante mai din e de atachi because aha e na mu nyina mu fuma ye hye ti esre mu wei enso enya afutuo enfama eye ahemfo mu aka nyina ene na eye Ahafo mem e de e na aba e bi akira bi no ebetimi aye wo so wo de timote ho no ma ye so wutu obi de abeto de afa nyinam tiwuti ho no ma ene ma wo ye wankasa wo hwa wo tena ho se enkoye ni kwan se wo Hene wo ye no se wo ye bia fa Ahafo mem de fa tu hofo fi se wan hwe ya wo so kina bi no wo de ba bipiem e wo menhye fikasi e bipiem o ye wura nyum so de a na kai hunu se nim guase na wo mu abusia ye bakoso a edi e Ahafo mem ensem yi achi minim se enche wura e bebie council e de atum zamre kwa homeje mu aba obebie ehwa eno na omo twen si ye wura me ben zamre ya wura abaide minim se enche obie council etumade owo bia anso no se ya boso ne nko ade ba bepie menhye fikasi na fedi owo bia no ye de ne nyina ababesum nti atamtwihu e wo asanteman so TV and am say opede e koso wo asanteman mu agana man e de ti no yenko a e na ye de no kore no e besum ti agebre na e da ne duru ho no ma ye nyina ye bekọ na kwakosom na de owo bia be free maba ne so e betena ha ne de ne nyina e de aba abesum aha eye asanteman so TV Grand Echo Cabinas at above Still Complex Limited and Office asanteman so professional photo studios and I did director so maximum media. It's me edit a bro. Big ups to crew nina Randy ewaha and a papa saying so aha papaya and so etchucha to munina and a ebo michidom and mam timid jumedi edit a bro. What done it algebra edit as my so TV it's a comment a free
aseda kese enso enko emfa eba da was be brave say that the luba e ka ye no say that the nyina oje prayer that the ehwe ya me di juma de ho cha be di ya the miss parka bro na say to be take care e ya mo san tze mu hi anga kar nze di no e na e kia aduma chukwa asante my so tv de e so mo so ba